Semi River, Odiaba. I just realized all of you on this month on every YouTube so when you be I'm just watching my camera. Okay, we're going to find you in Africa. Come on. I said, I don't know today. Yo, Radias Nadom Arapa. Say, was I my parents say, I'm rather come as and see, we are saying, call me. You may not be a dancer, see, we are saying, call me. You just see, I'm going to some. You can't talk. Na edi fi obone fo no nsem tenimre so a onakopon de ekwan na bi amaye no ye bom pai osoro ni asase fo ye da wasi ene enimre so ona waye na wadom ma free anopa bi sisa bri awama oma ho amasem na wona se bi asada brewo ayi yin kan di bebre erwade wuri yura we adenpa ona wo kire kwan ede enya akwa wo so amen wasem na ekire kwan ti bra wakwa de beka sei fa tekire matum anim na di menim ka won kofu aka ndi na kasa fa menim sa sem no beso amapa na ma uma enya da nkwa menim se wo bekasa se honhom no na ekasa asadan kan se wo ti ne mpaibo wo Yesu Kristo di mu na me bo mpaye amen enumre ya sem a ye hwe watu bi se dimpa eyesen ahonya dimpa eyesen ahonya bebu semtre aduonu miru chimu ba akopusinu itira semosi dimpa ene sese wuye sene ahonya de pi na eni monyam eyesen gete eni sika odefo no onyani ehia de oye wo nyina ne ewrado onitifo hu bone a ebeba na wode ne hu hinta nanso adwen herefo de okohyem na wonya so twen de di ahobrase ene ewrade so achi ene ahonyade ene emunyam ene enkwa nkase ene afidie ewo okondonchi ekwan so nanso de okra ne kra ene ne ntem ebetwe edi dimpa eyesen ahonya ye ka dimpa na ye adom bi a wonya no ewo Yesu mu oji a wonya no Yesu mu ema wadabo pa ema wonya dimpa ye ka dimpa abrabo pa ena me ye dimpa obi a wodi dimpa bia no so nyame ana obi a wabrabo pa bia no so nyame onfa ne bra emeriasi eti Bible mu ye oni pa bi mo ho a omu ye dimpa na ne ye dimpa keke na wo so nyame ni nsunsu ansori se Nyankopon hyira wo ana brabo pa ene dimpa ema wo wie papa nipa bi tse Noa onya dimpa no wa brabo pa oni nyame na nante wiase nyina ye bone no ono kwa ne nyame bo ni se otren ade bi oni Nyankopon na nante ye no we nipa trene eti na brabo ya brabo pa eti onya dimpa o wiase nyina nsunsu ansori se wo se ye be wiase di anka no sa na Bible kasa fa ne Enoch ho Enoch so enya dimpa no wa brabo pa o nyame ni bresu nyina o nipa odi kan a Nyankopon hwi mu no mfiri asase so ede sanse na brabo pa ne dimpa nti no Hebrew for mark kan no asem Hebrews chapter 12 no o kan no asem se didienti na wo fa Enoch course no Hebrews chapter 11 verse 5 didienti wo fa Enoch course ko ye wo hu owu
na wahunu efise Nyankopon fa na ko yintra na wo befa na ko no nya danse se oso Nyankopon ani enti he no so ebo brapa enya dimpa enya wie pa oro de ne nkwa eko wie se hwim no ko so ahiem Joseph no o dimpa no subampa enti onya dimpa sanse no so nyame enye nwa se Nyankopon epegya no e ma na be ye okese e wo ne bresu wiase sanse wa mo ne bra e wo wiase mu bo ne bra e wo abrabo pem so Nyankopon enti yenkenkan Nyankopon asem e wo ahemfomma edika tire bi wotwe efa be ma bi a na wo dimpa wo subampa wo so Nyankopon enti wo ya de etre ema eno no ema ne bonyam ema onya kwanya ma odifo a onyame ni kosie bra de koma ba Israel asase so na ahabo pese odifo no ba be yi wodi na wo mpa yetia empire obo tia nsuto eti enye nwa se Nyankopon ema saa be me ye pe Obadiah na wo subampa na wo so nyame na odimpa Nyankopon ema Elijah ko yi ni wodi kire no ema na ka kire so ko kan kire ahabo se ene ya obehu nanim anase obehu nanim na nyame aka kire ne se won kan kire oman no wa kan kire mtie kenkan ayemfo me di kan kire bi wotwe ayemfo ma edi kan tetira edu enwotwe nditemu emiensa 1 Kings chapter 18 verse 3 and to 15 to make kenkan Erade asem ayemoma edikan etenu otwe titemu a eye miensa ekro na etitemu miensa na abofre Obadiah a odi ni fie so enso na Obadiah de na osuo Erade se le ba se Jezebel twitwa Erade adifo aguru Obadiah pa Erade adifo wo ha wode won aduonum kusiesie obodem na wode aduane ni nsuo ehwe wo Obadiah na ono na di Ahab fi so Ahab yo hene a abosom na wosom nsuo nyame enso obi nsuo nyame e na abi ni fi so Ahab obi a oton no so obeye de nyame mpe enso so hu se enso ofo obi nsuo nyame e na be hwe de japade so enye ngo ngase Obadiah di nokre ema ebra Ahab yene bayifo no ena bala bosom somso ekutie nyamesom pa enti wo sha ase obi obesom Nyankopon won som bala no ye kina Jezebel omon fara mre Jezebel na Jezebel kuno Jezebel kunkum Nyankopon krofo bebre ba na ye Obadiah ya na ha Obadiah su nyame se Jezebel bayifo ne kunkum nyame krofo enti Nyankopon di fo bebre o fa wo siesie hipa ha wodi edunum kosi ya no ye edunum kosi ya o mamo de ane di ya bo mo ban se be ya Jezebel nya wo nku ade ntre ko Obadiah no su Nyankopon ti wonya di pa chichemu a eye edu e9 eye ahemfo me di kan no ahemfo me di ketredu enwa chichemu a eye edu enkenkan fi dunum eko na Elia kan se Erade sie bijira Erade bijira na nimu ti asie eye den a ende mede ho ba kire no ejijemu a eye edu miensa no ka de Jezebel kum Erade adifo no meyeye me kire ura na me fa Erade adifo no mu mema wa ha na me de won adunum sie bodam na me de aduane ni nsuo me hwe wo na afei wo de wo se koka kire ura se Elia wa ha na onkume na Elia kan se Erade abijira na nimu ti asie eye den a ene bede me ho be kire me kire no ena Obadiah akoko hia ha o ka kire no na akoko hia Elia eti ha no Nyankopon e ka kire Elijah se kona fa ho kire ha ebre na so se o ma beni nyame da ebre na so se o koni akonfo nko sia kan na nyame no yam sane na akonfo ne bu ase eti ebra Elia e kode no akọ kire Ahab no
na Obadiah so ni wura ahye ne se omo nchichi empa nuane a obeba bedi mfumu ni mwa no nkwa because issue nto bia eni odam je ngwa mfumu no bedi emwa ne bedi ntino Ahab fa kan foforo so na Obadiah so fa kan foforo so but Nyankopon ma Obadiah ko hia Ahab Nyankopon ma Obadiah ekokohia Elijah Nyankopon ma Obadiah ekokohia Elijah o ka tell say Obadiah ka ko ka tell Ahab say ene me ba ne nchen mo se ko ka tell Ahab say o ba ne nchen na se Ewurade be hwi mu ama Ahab ni no we kume ko se Nyankopon ti ase na me kra ti ase ene e den a me mo kwa tell Ahab ene ma Obadiah nya akukuduru ene o ka tell Ahab say Elijah ebefi Obadiah ka tell Ahab Obadiah ka tell Elijah say wo se me ko ka tell Ahab say obefi be se nyame wo mehwi mu a Ahab be kume ahike bi ni woni asase bi ni wa yenchinchin hwe wo ye hwe wa ye hunti kuro bia ne oman bia e bekoso a ye se wuli wo no oman ne kantam oman kuro kantam ti se nyame wo mehwi mu ko a obekume e no sereti ya me ho ba ko kire Ahab e ma Obadiah nya kuduru e go ye de e ko ka kire Ahab say Elijah ebefi enye wo ma say sa Obadiah e tresem edi ni ho dan say wo bia no suo Nyankopon eti Nyankopon ni pa no ko hia no e ma ade Nyankopon e fa ne so aye no o ka kire Obadiah eti Nyankopon yi na yin tasam wo yi na yin tasam kire npa o so nyame bia no ebe bi Nyankopon yi na yin tasam kire no anas Nyankopon ma ye kire nsuba mpa de ne ye pa o ba ni nti ade papa bia be ya me nyame no enye ade a so be kata eti Obadiah papa o ye Nyankopon difo e fe Nyankopon difo ha do nkoko siye se na be ya jeze be be fo nkumu o mo no kire se me kan wasam kire se wo abasobo eni akatua pa o Nyankopon anim nti obi a wo ababopa no wo nya dimpa na Nyankopon so hira no eno nti na Ewurade kasa kire se ababopa eyese ahunya dimpa eyese ahunya efi se wiase bibia wo nya bia no de ewenya so akatua pa wo wu achi eye ababopa wo de Nyankopon nante eti yanhwe asem nchechemu miru de di kan esu a efata okristoni ana okristoni nsomfo esu bampa efata okristoni ana kristoni nsomfo Bible ka se moma mo kania endare wo okristoni a Bible chese ye ne asaso nchi wo se mo ni wiase han enti abrabopa eni su bampa eno ni de emenya me yiwo se ko ba se wo ku nyame asem na wa fa tene ne kwan so a Nyankopon po enti ena Yesu kan se abrabopa eni su bampa eno ena oso ditu Matthew chapter 5 verse 15 to 16 o se won so kania empa nche kodwase o ka su bampa abrabopa ese dadi mo nipa nyina ehu se Nyankopon efre wo so a ese dadi me nipa nyina ehu Nyankopon adom wo so a ese dadi me nipa nyina ehu enu ti na Paul hu Timothy su bampa na o ka se Timothy nipa nyina bo ndimpa edinya nwa se Paul twene bata no na wo su bampa ko dimpa edi Paul mfa nipa bone fo mata no Nyankopon bra bia no mfa nipa bone fo adwuma Kristo ama atene fo ba ba de bone fo aba e mo ogi bo yi ni wasesa no ama ni su abrabopa na ode na aye adwuma enu ti wo kase frɛ na Kristo frɛ no ne nso ano no eye abrabopa ene abrabo aye han enti wo se won so kani amfa nche ko duase le mo modi sikani abiaso na ahran ama wo wo da ni nam enti abrabopa eye kania eye wiase kania ehran enti wo kasafa abrabopa eye han no yese daddy wa wa ye musuban papa ese daddy wadwuma musuban papa ese daddy kire se Nyankopon adom no ye mpo Nyankopon adom no ese se edda no modi enti wo sa nti moma mo kania nhran verse 16 no Matthew 5:16 ise nti moma mo kania nhran edipa nyina anim kania be ya moma mo kania nhran edipa nyina anim wo humoni ye pa no ahyemoja wo so animonyam enti Nyankopon ohwe suban papa ne ye papa efi okristo ni ho isenti na tresem se nye wona wo sense Ewurade ne be ko so ahemem na wona mo ye de ejamepe enti suban pa emedimpa nti obi e wo suban pa bia no se di pa no so nyame na oyi ne ho fi boni mu na odmu si ho eye hwesopa ma afofo hwesua ababo papa Timothy mu a edikan tra eye miensa nchichimu a eye baako yankenkan 1 Timothy chapter 3 verse 1 eye no kwasem say
ɛyɛ no kwasɛm sɛ obi pɛ hwɛfodwuma a wapɛ adwuma pa ɛnso deɛ sɛ wɔhwɛfoɔ no sɛ onya ne ho asɛm bi nka enti sɛ yɛfrɛ obi sɛ okristoni a wɔtua anamɔmpa yɛfrɛ obi sɛ ɔsɛmpakani a wɔde ne ho ama pere pa yɛfrɛ obi ɔsomafo a wɔnyɛ adwuma pa yɛfrɛ obi ɔsɔfo a wɔnyɛ adwuma pa na mmom kyerɛsɛm kyerɛ esu ni ba yɛ sɛ dadi deɛ sɛ ɔhwɛfoɔ no sɛ onya ne ho asɛm bi nka wɔyɛ ɔyere baako ku wɔnyɛ waresɛni wɔnyɛ obi a ɔware dodo wafa mmaa mmiɛnsa anan abɔ so ɛyɛ hwɛsobɔne n'ani so da hɔ ɔyɛ bibi a ɔyɛ ne kwan so yɛka obi wɔ subampa na ɔdi mpa a wɔyɛ hwɛso pa na abrabɔ yɛ papa ɔse onya ne ho asɛm nka wɔyɛ ɔyere baako ku n'ani so da hɔ na de mu te wɔyɛ bibi a ɔyɛ m'ani da hɔ wɔyɛ ne ho wesee bibi a wɔyɛ bia no ɔnane nkwanta ane yɛ ane daabi yɛ daabi wɔyɛ ne ho wesee ɔpa ahohoyɛ onim kyerɛkyerɛ ɔnyɛ sadwea ɔnyɛ pupopupo na emom ɔdwo ɔnyɛ ntɔkwa pɛ ɔnyɛ sikani brɛ enti wɔyɛ supa a okristoni no papo bia no sɛ sɛ yɛhu wɔ sɛ nyankopɔn afrɛ wo yɛ somfoɔ nyankopɔn afrɛ wo yɛ nyankopɔn akoa nyankopɔn afrɛ wo yɛ nyankopɔn kristo na musini nyankopɔn afrɛ wo yɛ wiase kania wo yɛ wiase krataa enti suban papa a wiase behu na ayɛ wɔn akɔnɔ na wɔn ba adom mu ɛne ababɔ papa a wonya ho asɛm nka enti na wɔsɛ so obi fa hwɛfodwuma a obi a ɔyɛ kristo ni biara no nyankopɔn afrɛ no sɛ wɔnyɛ hwɛso pa wɔnyɛ kania wɔnyɛ han sɛ n'abrabɔ ɛbɛto ato sum atwe nipa fi sum aba han no enti wɔsɛ dɛ obi fa hwɛfodwuma a wafa adwuma pa ɛsɛ sɛ ofi fa hwɛfodwuma a wafa adwuma pa ɛnso deɛ sɛ ɔhwɛfoɔ no sɛ obi a yɛhwɛ no so agya a ne bɛhwɛ no so asua no ɛna a ne bɛhwɛ no so asua no ɔsɔfo a anasɔre bɛhwɛ no so asua no ɛnsɛ sɛ ɔyɛ obi a yɛnya ne ho asɛm ka bɔne nkekaawa ɛwɔ ne ho atorɔ nkekaawa ɛwɔ ne ho adwamammɔ nkekaawa ɛwɔ ne ho ɛnsɛ sɛ ɔyɛ obi a yɛnya ne ho asɛm ka wɔyɛ ne ho wesee n'ani so da hɔ ɔpa ahohoyɛ onim nkyerɛkyerɛ ɔnyɛ ɔsadwea ɔnyɛ pupopupo ɔdo wɔnyɛ tɔpapɛ ɔnyɛ sikanibrɛ odi wɔn ara ne fie so yi ɔne ne yere ne ma wɔn tena nyamsuo mu wɔn tena no pidi mu odi wɔn ara ne fie yi ɛma ne ma hyɛ n'ase animduro eti wɔyɛ suba a nyankopɔn ɛde adɔm dom yɛn wɔ kristo mu frɛ no ɛyɛ adom ɔde dom yɛn kyerɛ sɛ ɔse obiara ɔbɔ awurade no ɛsɛ sɛ ɔkye ne ho firi deɛ ntene ho ɔte mu ɛtɔ so mmienu etire mmiɛnsa kyekyɛmu du nkron 2 Timothy chapter 3 verse 19 Timothy ɛnwoma a ɛtɔ so mmienu 1 Timothy chapter 3 verse 19 1 Timothy chapter 3 patro bɛkenkan verse 16 adeɛ a wɔde ano pɛ mu kasa ɛso ne nyameso mpa ahintasɛm adeɛ a wɔde ano pɛ mu ka Timothy mu edi kan kyerɛ mmiɛnsa kyekyɛmu a ɛyɛ 12 wɔsi adeɛ a wɔde ano pɛ mu kasa so nyameso mpa ahintasɛm yɛka nyameso a ɛyɛ nyameso a ɛnsa wiwu nyameso mpa ɛyɛ ababopa nyameso mpa ɛyɛ subampa nyameso mpa ɛyɛ ne yɛ pa ne sɛ nti kyerɛsɛm kyerɛ sɛ obi a ɔbɔ awurade din no ɔntwe ne ho mfiri deɛ ntene ho eti bɔne ɛyɛ nkekaeɛ yɛ keka okristoni bɔne ɛma kristoni nyame ntɛm te bɔne yɛ nyankopɔn akyiwadeɛ ne sɛ nti kyerɛsɛm sɛ obi a ɔbɔ awurade din no ɛsɛ ɔtwe ne ho mfiri deɛ ntene ho eti mekenkan 2 Timothy chapter 2 verse 19 2 Timothy chapter 2 verse 19 nanso nyankopɔn enyina so ti ho pinti
Abraham so ano Ewurade ni wo mo ye ne dia ene ma obi a obo Ewurade din no entwene ho mfiri ne entene Ewurade aso na ho tefo ano ewa ababo kunkum Ewurade aso na ho tefo ano ewa ababo papadu Ewurade aso na ho tefo ano ewo nyamsom enti obi a obo Ewurade din bia no nyame nso ano wo no so se so twene ho ye kire se nyame nso ano wo no so ne se o twene ho mfiri ne entene o twene ho mfiri adwamamo ho o twene ho mfiri atoro eno na eya babopa na madimpa na ye hweso etwe afofo eba Kristo nchen eno nti na Bible le kasa kire yen se o Kristo ni abrabopa eye hweso se kania ye se hyen ba bia o Kristo ni kom e se o hyen abraboti nim e se o hyen lukuredie mu e se o hyen eno nti na kyerесem kasa obi obo Awurade di no ontwene ho every near entene Koroto fo mo etoso yiru etresia nchichemu a eye du nso enti mumfi omu okasafa Kristo fo ho okasafa obi obo Awurade din okasafa asofo ho okasafa atene fo yemfi omu na monte mo mumfi omu na monte mo emfi omu Awurade no wosie monka de efi enti mumfi omu no monte mo ho no Bone eye nkaye bone eye fi oyameni bone ye tiwade enti sebra bia ye son ye ho o Kristo ni no kwafa so son ho o Kristo ni no kwafa so che wo ho fi bone ho enti ba bia boko bia no bone ho ba e wo so ye dey uyi bone apa wo son ho enti Nyankopon e de wo beka ne ma ho a Nyankopon e bekoso ama wadom a Nyankopon bekoso aso ano a na de se wankasa wo son ho wate ho wo de ho asi wo Paul said, "Mon family produce you." Romans chapter 12, verse 1. Was mon family produce you? Sa for the etiase. Was it adopt with Nyankopon bro so ni tumfo. A Christopher aye nyame frɛ. A Christopher aye Nyankopon so ano. Was it ni tumfo sa mon family produce you? Sa for the etiase eya kronkronkron. Ene me nyame so adwene wo mu. Enti was say brebia no, ya me ani da ho. Enti was mon fi wo mu. Boni wo wiase. Eso se mumfi omu boni wiasi ese fi sa boni ni mu mumfi omu na monte mo mumfi omu Awurade no wose monka ne afi na me nso ma gemo 2 Corinthians chapter 6 verse 17 na me kenkan verse 18 wose na maye moja na maye me mamarima ene me mama Awurade tumfo e na wose kire se Nyankopon e pese ye nkwagye no ye timi di ko wie heaven ya den satra ya di ko wie heaven ya konkon ye di ko wie heaven enti osisum ni han edi twaka enti ye wosiwa matrene enti osi ekoma trene ye di wosiwa matrene e osi ekuti abone ye wosiwa me Nyankopon e osi ekuti abonsam ye wosiwa me Nyankopon asam e osa ye ne esum eto kwanta pai esum nyuma e se ye de ne to kwanta pai enti osamo ntemo monka die fi na me soma gemo na moye me mamarima ne me mama Awurade tumfo no wose 80 verse 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14 wose mo ne wono a wani ni anti ko bi akro wona mo ni Yesu wo mo ni adensa kire ni na wo musa adensa kira e na de nipa ko nkwaji adensa kira e na de nipa ko boni fachi eji bebere wa adensa kira no wo mo nim faso wo mu eji wo tietia so wo mo ko adensa kira wo Yesu enti wasemo ni wo ni twaka wasemo ni wona wanyi nie anti komi akro twaka ben na trene ne amuyo trene e wo wiase amuyo wo wiase enti esa trene no e kwan ne faso ahia ne trene kwan Kristosum abrabo ye trene kwan Nyankopon apede ye trene kwan Nyankopon asama ye disu ye trene kwan enti ese de ya dwene yakoma ina to Nyankopon asam so ye de adwene yakoma ina to trene so eno kwan sa kwan no ena de ye bekonkon enti wose twaka ben ena trene ne amuyo enti wa fi boni mu wa pa trene mu enti eso ne boni tintiti mu woni sumu tintiti mu anase ayokofa ben ena han ni sumwo kro ye ben ena Kristo ni bibian kro ye ben ena wo Kristo ni bibian tem kro ye ben ena wo Kristo ni ba bosom ayokofa ben na bosom
Kristo ne bosom wo. Kristo ya obaade, bosom ya abode. Kristo ya de na awura. Bosom aye Kristo nsa nyuma. It is what the Kristo nche dia. Wone bosom edu sisem abayisem ato kwanta pai. It is all who see o Kristo. Ese o Kristo din. Ese o di Kristo achi. O so ni Kristo nante. Eno ni fra e de kwa ababopem. Na ene ye dimpa. Na afofo ehwe ye isua ye. Nipa wo dimpa, wo suba mpa no, afofo sua. Ya sam ni twato. Eni papa bia no esuro nyame. Wo se ni papa. Onipa wo yi papa no, osuro Nyankopɔn. Obadaya no yi papa, osuro Nyankopɔn. Edina ho ase aha ma bosomsom no. E wo se won na hwa ha sika nyina so apa no manche. Jezebel baye ya odi kum nyame nkrofo, odi kutie nyame nkrofo no. No na nya adwenkro, enti Nyankopɔn nkrofo no won kosie ye aduane ma won hwe, won se be ya Jezebel nya wo nku, enya wo nku enku won. Enya won ase odidi wo Bible mu. Sasa Bible bo odidi efa na dwuma pa wo yeye. Ema Elijah ekobon paye amenya bitumi yesana no. Odi kan kokohia Obadiah. Nya won ase Obadiah eye nipa no so Nyankopɔn nti Elijah ase mo ka kire no no. Oka ne pepe kire Ahab se ene Elijah se obehu nani. Ampara so Elijah eba be hia Ahab. Ema Nyankopɔn ni nyam de. Enu ti obi a owo subam papa anani papa bia no na brabo no abia di kan e wona brabo mu ene nyamsuro. Ema woyi ne hu fi boni mu. Woto ne hu fi boni ho. Edi Joseph Genesis chapter 39. Joseph aye ni papa. Kro bia ne ba bi obeko bia no. Enipa no eyi no ma ne yakadifo. Ema ne hwe ne niema so. Na enyamo wase ne subam papa ene ne nipa papa sem no edabi wo bra okuti abone oyi ne hu fi boni mu na oya bia eso Nyankopɔn. Genesis chapter 39 verse 9. Na obiara nya kasensen ne ifia wotimu no wode ne kre e de trafio ba bia wo ko bia no wode nyamsuro e ne ko nipa osuro nyame nipa papa bia no wo hwesa wode ne kre e nyamsuro de bon bra edi Joseph obiara nya kasensen ne fia wo wo 45 bra 45 e so na hwe pesa wode ne da wode ne bo dwaman Joseph e kire de bobre wo weta so o kana de kire no osidi kwan obi a ye kasensi mi fia na on kame mi bibia gese wo enam se ne yiri no ntira Potiphar yere person ni Joseph bo adwaman e na Joseph ka tire se ura de nyebe nyina hyeme nsa ne yiri no alanti e na sese me no ye bone obi a ye kasensi mi fia na on kame mi bibia jewo enam se ne yiri no ntira alanti na menye emuyo kase yi alanti na menye emuyo kase yi na menye bone ntie Nyankopɔn. Joseph aka kire Potiphar yere say sa me no bo adwaman a ma ye emuyo kase efisa wo ku na so obi a wo so nyame de obi kru no one ne da onfa ho obi a wo so nyame obi one ne da onfa ho obi a wo so nyame sa wo wi obi bo de a onfa ho obi a wo so nyame so obi kuna ne a onfa ho obi a wo so nyame wo ye basa basa wo boni bia o tiye atro otwa wo nso krono oba wo nso obo adwaman a wo nso ade boni bia wo ye bia no e ya bia chese wo di post ba Joseph die wo se adenti na menye boni tie Nyankopɔn denti na Joseph kansa e bi se na Joseph wo ye wo suro Nyankopɔn wo de musi wo me Nyankopɔn apadie enu ti e na Joseph obeye nipa kese a Nyankopɔn hira ho afa ye hwe nipa papa na wo suro nyame ebio Caleb ni Joshua na wo suro Nyankopɔn edinya wo ma se ebra Israel ko ansafo no kosra asase na wo me de amanebo anya ni amanebo ni ani ba ye no Caleb ni Joshua ejina tia saa nipa bone ko kan se Nyankopɔn betumi bi akọ Nyankopɔn ka ye ho Nyankopɔn tumi ta echi edi saa anakefo no anase Filistifo anase Canaanfo no wo mo ye mebe ye nim nyame de ye bekọ bebia no obi oso nyame o defend Nyankopɔn asam
obi osoro nyame no brebia no okoma trene okoma nyame asem obi osoro nyame so okobua bɔne okobua bonsam okobua tro okobua idwaman etikere bi Joshua na osoro nyame adebita fi sɛ omkoma nyame omkasa me nyame obi osoro nyame okasa ba bonsam okasa ma bɔne Mose mu ma etoso na ntredu na nchichimu a eye esia nchichimu na nuba Joshua ene yofu ba keliwa ofra asase srafo no esusu a wo ntadi o ka kire Israel asafo no nyina ase asase a etwam kosra ile asase pa se ewurade ani esoye ya ode yen ebedu asase no so na ode amayen asase a enufusuo ene wo esene eso share statement no so sama kere Joshua kan so say ye so ewurade ani a bibie yo a say wo so ewurade ani ewurade nyama wo say wo so wo ye de ewurade pe wo ye de tre wo bra pa say de tie bia no Nyankopɔn obemwa di nkuni watamfo so say wo ye de ewurade pa ewurade ba ye wa pe bia ma fi say tresem si ewurade say ye bia ni nka no obem ye de akoma pe enti Israel fo nkugo gina wo so den omani omo tiate enti kere Joshua eka kire oman se se ye de eso ewurade ani a wode yebedu wo na ewurade ani so atwa na mo ntie wo se asase no so no wode bema yen na asase no fusu asase no fusu ni ewo se so na ewurade ani so eso atwa na mo ntie na mo so asase so fo na wo ye aduane wo nkataman afi wo so yen de ewurade di achi na mo su na asafo no nyina kan se wonsi Joshua edit kere abo nipa bi wa chese on pe papa on pe sempa on pe futupa o ka papa no ade onye wan wasi bone o ye papa na ne bofu o su nyame na ne bofu o bote ne abraba o kutia wo sa Israel fo nyina eye pansafo du ani Israel fo dodo na bamugui e ma on sori tie nyame asem sori tie akere bi Joshua se o mako kase nyame wotumi a ode ye beko etimunya koduro na ye de tene me nyame mfa ye nko Israel asafo no fi so besi kere Joshua ho but nyame amapan nyango wase Nyankopɔn gya esane bansabe no mu e be twitwa de kere Joshua eji obi osoro nyame bia no brebia no wo ye de kye wo nyame ni brebia no okasa me nyame brebia no okasa tia bone brebia ogyina matene brebia ogyina ma papa eji kere Joshua yi wo musu ba mpa wo ye hweso pa ema Israel ko nchirima se wo wo nyi nche na nchirima besua se ni papa we wo musu ba ejinya nwa se sa Israel ko no a wo munyi ni tie Nyankopɔn na wo ka se wo muntimi nko no wo nyina nyame kum wo sere so na kere Joshua nkwana wo munya nkwa trase eye nchirima hweso kire nchirima 80 verse 38 Numbers chapter 14 verse 38 wo se nwe to so 93 mo diasa enwote se ji numba Joshua ni yofumba kere a ofra emema okosra asase no enko a jijemu abiasa esia na emema Moses sumama okosra won asase a osan ba ye no o ma asafo no nyina nini etia no se o ma asase so atenkabone etreye emema o ma asase so atenkabone eteneye no owuri atofuwo awurade anim eti enipa ewuo bebree ekoso nyina no se wo bo abone adakopɛ Nyankopɔn ebe yusu krata se wo nom sasa adakopɛ nyame be yusu krata se wo bo amedwa mokoso a adakopɛ ewade be yusu krata etina be ma na onya sika wo amfa ni sika aye be tere na wo de ni sika enyi ma na ho so ebo atimo Nyankopɔn ka so kwasia mede okra afi wusam oja pade na be ho adia edisa di pay a wo so tie nyame pɛ na wo ka se ntimi nkɔ nyame ntimi fie nkɔ kele Joshua ye mo kana ye ni ntum edi wo mo sha se so mo si kele Joshua bo no Onyankopɔn defend kele Joshua e bo mo ban e to wo nkwam e ma wo timi kokoduru asase a nyame hye bo so de ma Israel fo no e ma wo to a wo nkwa so e ma wo da ho be ye ereso ma nchima ba nkofo na wo ya so de tie tua na wo so tie kele Joshua wo so tie Nyankopɔn asem no enye wo ma se Nyankopɔn twa wo nkwa so nipa bebre ho no a bone eni asode eni adwamamo eni atonti nyame twa wo nkwa so enti Nyankopɔn twa nipa bebre nkwa so alentra fi se wo ye bone toa so tie tua toa so a Nyankopɔn etwa wo nkwa so ye twa nipa otoso bi wo a obo bra pa anase wo ye nipa papa wo ye ngeso papa na pe na bra bo so
kasa kyerɛ nkyirima Samuel Bible kyerɛ sɛ ne maame kɔbɔ mpaeɛ a ɛne nyame yɛ n'adom no wɔwɔ ne ba Samuel eti wɔwɔ Samuel hyɛ bɔ sɛ nyame ma ne ba Hana ɔhyɛ bɔ sɛ nyame ma ne ba ɔde ne ba no bɛfɛm Awurade daa ampa wɔwɔ akora no twa nufoɔ pɛ onyini kakra no de kɔma ɔsɔfo yi nokwasɛ ne Samuel bɔ brapa ɛde no si hɔ ɛyɛ nhwɛso pa bra na Eli mɛyɛ bɔne no Samuel ɛyi ne fi Samuel nwoma a ɛdi kan ɛtire mmienu nkyekyɛmu a ɛyɛ edu ɛwɔtwe ekosi aduonu na Samuel deɛ ɔsom Awurade Samuel deɛ ɔsom Awurade na wɔyɛ abɔfra a wɔde mmirapa wɔde mmira asɔfotadeɛ abɔ ne mu na ne na pambatakari kumaa maa no na ɔde kɔma na afe biara ɔne ne kum ɛkɔbɔ daa afe afɔdeɛ a na Eli hyira ɛka na ɛne ne we sɛ Awurade ma wasefoɔ ɛmfi ɔbaa yi mu ɛsi akyɛdeɛ a wɔde ama Awurade no anan mu afei wɔsi mu kɔ wɔn kurom ti no Hana ɛbrɛ a ɔbɔ mpaeɛ na ɔhyɛ nyame bɔ sɛ nyame ma ne ba a wɔde abɔfra no bɛfam Awurade na mpa nyame ma ne bɔhyɛ ne baamu ɛma ɔwɔ Samuel ɛbrɛ a Samuel yi nyinaa pɛ dɔdɔ kɔma ɔsɔfo yi na ɔka sɛ Samuel yɛ akrapa ɛma ne maame bɔhyɛ no ɔdi so ɛkɔ so ɛde si hɔ ma ɔsom ababɔpa ne subapa Eli ma na ɔbɔ brabɔne ne ɔbɔ adwaman Samuel yi mu fi ɛnyɛ wɔn sɛ Samuel Nyankopɔn bɛpɛ yɛ ama ne odiifoɔ kɛseɛ ade ntra ebi sɛ wɔde mu si hɔ ma ade trenee edi Nyankopɔn so hyɛ n'animuonyam eti wɔ sɛ Samuel som Awurade ɛwɔ ɔsɔfo Eli nan ase Samuel mu edi kɛkyerɛ mmiɛnsa nkyekye baako na Samuel abɔfra Samuel ɛsom Awurade abɔfra Samuel som Awurade baabi a bɛkenka fa Samuel ho ne mmɔfra ase ɛwɔ asɔrefie ne mmɔfra ase ɛwɔ ɔsɔfo na Eli nan ase no ɔsom Awurade na wɔda asɔrefie wɔsɛ na abɔfra Samuel som Awurade Eli anim na Awurade asɛm wo yɛ na nanum na nisuade mu biara ma edu to asen kan a Nyankopɔn ehunu sɛ Eli ma de yɛ bɔne Eli antini ankasa antia bɔne no ama ne ma na nyaai nyɛnwa sɛ nyame yɛ na de sɛ obi Eli afiri asɔfo dwuma no so Samuel ɛna ɔyɛ de ɔkasa kyerɛ no wɔfrɛ no ka saa asɛm kyerɛ no sɛ ka kyerɛ Eli sɛ me dia so twɛn pedifie den ti Nyankopɔn kasa kyerɛ Samuel wɔyɛ abɔfra sanso ɔde mu si hɔ sɛ ɔbɛso Awurade ɔbɛyɛ de te wɔ Awurade anim ɛnyɛ wɔn sɛ ɔbɛyɛ odiifoɔ kɛseɛ ɛma ɔbɛyɛ nhwɛsoɔ ɛma nkyima ɛno nti deɛ twa to a meka ho asɛm ɛyɛ Naaman n'abaawa no a na ne yere ne te no Naaman abaawa no a na Naaman yere ne te no na ɔno so ɛyɛ sompo papa ɛnyɛ wɔn sɛ n'anum asɛm ɛma Naaman kwatani nya ayaresa mekenkan na mede masɛm abawie ahemfo nwoma ɛtɔ so mmienu etire enum kyekyɛmu ɛbaako ahemfo nwoma a ɛtɔ so mmienu etire enum kyekyɛmu a baako kosi mmiɛnsa na Syria sahene Naaman ɛyɛ onipa titiw ɛwɔ ne wura anim na ɔwɔ animonyam efi sɛ ɔno so na Awurade nam gye Syria na onipa no ɛyɛ dɔmmarima ntimi no ɛnso no wɔyare kwata na Syria asafo mu bi akɔto ahyɛ Israelfoɔ so afa ababaawa kumaa bi mu aba na ɔsom Naaman yere abɔfra ketewa no a ɛko mu Israel ni abaayɛ a ɛko baayɛ a Israelfoɔ dwane gya no ɛna Syriafoɔ asogyafoɔ faa no ɔmo faa no wɔmo de ne ba Syria no akodaa no ho dwom wɔmo de ne kɔma Naaman sɛ ɔmfa no ma ne yere ne ntra kyerɛ sɛm sɛ abɔfra no yɛ dɛ yi ɛsom Naaman yere no ɔsom Naaman ne yere ade ntra na abɔfra no yɛ abɔfra pa yɛnhwɛ n'anum asɛm nhyire piepie mu na Syria asafo nkyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa na ɔka kyerɛ na wura sɛ anka me wura wɔ odiifo a wɔ Samaria no anim a ɛdeɛ anka ɔbɛsa ne kwata yi ama no ɛna ɔkɔka kyerɛ ne wura sɛ sɛɛ na abaawa a ofiri Israel asaso ka na Syria sahene no na Syria hene no ka sɛ kɔna bra na mɛtwerɛ krataa mɛtwerɛ Israel hene no ɛngoma woto asɛn kan a abaawa yɛ num asɛm no ɛnyɛ wɔn asɛ Naaman ɛkɔkɔ hyia Samaria diifoɔ Elisha ɔsaade yadeɛ ne nyinaa kyerɛ sɛ na ɔyɛ ɔsomfoɔ na ɔsubampa nti Nyankopɔn taa n'akyi ɛma n'anum asɛm ɛyɛ adwuma sɛ kane no na n'awura ahyɛ ne so sɛ na Naaman yere ne hyɛ ne so kane no na Naaman yere mmunu a nsɛnkyerɛnne a ɛnam no so ma Naaman nya nsɛnkyerɛnne no di no ɛnyɛ wɔn sɛ ɔbɛyɛ nhyira ɛwɔ fie hɔ ne sɛ nti ɛna Awurade pɛ sɛ yɛde nyamesuro ɛbɔ yɛ bra sɛ wode nyamesuro bɔ wo bra sɛ de tie biara Nyankopɔn ɛbɛma ɔnya ne wunyam Nyankopɔn bɛhyira wo na wapagya wo ɛno nti nipa biara ɔsuro nyame no anaasɛ ɔbɔ adɔkɔ papa no saa nipa no ɛnyɛ dimpa ɔnya awie papa enti nyamesuro yɛ ade a Nyankopɔn hwehwɛ sɛ biribi a yɛyɛ biara yɛbɛ nyamesuro ni kan adwuma a yɛyɛ yɛbɛ nyamesuro ni kan fi sɛ nyamesuro edi nipa kɔ awie papa mu
ɛne nkunim ɛno nti ɛna Naaman abaawa no ɔbɛyɛ nhyira Naaman abaawa no bɛyɛ nhyira Joseph ɛbɛyɛ nhyira Caleb ɛne Joshua bɛyɛ nhyira Enoch ɛbɛyɛ nhyira sɛ wo so nyamesuo esi w'ani so a wobɛyɛ nhyira baabi a wobɛyɛ mɔ mpaeɛ Awurade bɛda wase sɛ nnwumere yi papa no so akasa ma wasɛm mu nwura mu ne nso aba pa akra etie nyinaa momfa asɛm mu adesua ne nkyerɛkyerɛ ne yɛmfa adabɔ pa ɛnya dimpa yɛnyɛ nhyira yi sɛ nipa wɔn no nante yɛ no momfa adabɔ papa kan so nyinaa no wɔn bɛnya dimpa ɛnya wie pa Obadiah ɛbɛnya dimpa ɛbɛnya wie papa Joseph ɛbɛnya dimpa ɛbɛnya wie papa saa so ɛna Samuel so bɛnya dimpa ɛnya wie papa eti ma wadom no ɛmɔwura wɔn mu sɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtena te ho firi yɛn ti nyinaa na yɛbɛko ama tene yɛbɛsɔre ti abɔne ɛnam so bi ɛnya wie papa bɛda wase nnumri sɛ wasɛm bɛ so papa bɛda wase o Yesu di mu ɛna mebɔ mpaeɛ amen bɛde me number tuda 0249 67 57 61 0249 67 57 61 na me shout